Yamidi for Bacho follow up Kakra. Papa Idi. As a Penasembia Bamuti or Dauma. And Panana de Hiamo. Yes, and Panana a day. Yamidi for me paying for be say, Mimi South. Say, Yan mammy who are dear near war, William Panaba. Into Ubet me and your G, Ewinamia, he need Ubinyanqua. Amen. Amen. Eja ya nya o ma me ho ade ne awo obenya heaven ananya sa obenya heaven. Amen. Amen. Nipa bia obeka kire o se ya nya o ma me ho ade a untimi nko heaven oboa ye frem Opatafuor. Yes, senior, the conqueror. Hello. Hi. I repeat. See one. Osofuo nipa biara obele claims say yam perform umami marital rights ni ewoa unko heaven oboa. Now, in the grand tapestry of human existence, life is intertwined with mysteries. Yes. Which is highly unfathomable. Oh, Tienye, brofo, abrabo, ewiase, onipa, asitenam. Eyensem a onipa twene entimi ntiase da. Entimi nkyerechirem. Obi wo ha okasa. Utie ni nsam na otim se we emu ha. Tienye. Me more biblical reference from scripture. I'm not saying say menya o yere ho ade no. Yes, I'm a patch. But we have certain called circumstances. And so many nyoma bi ama bibi. Na bibi ma e baba mu a. Sa kwala no nya nkwaje ana. Ebi ni say ye betimi awo akwala out of rape. Bia Mammy betimi akwa sorry. Oba no ekwan na am robbers atwetu asini so. Na omune na da. Mibusa sa akwalai mammy ni nkoyi ntumbu ana onkipi. Now say uko aborti akrana. You have questions to answer before God. Yes. Enti the oba say obekipi. Na sa wo sa kwara we ya sa ma me no ye no ho de. Hello. Hi. Na wo say onya nkwaje because ya anya ne ma me ho de. Are wrong? Do you know what I'm saying? When you traverse the labyrinthine corridors of life, life is intertwined with mysteries. Say udwentwene abrabɔ ho na utena abrabɔ ho dwene kwa atira abɔ se sa abrabɔ no emu nsɛm ye pii emu nsɛm dɔɔso ɛsene sɛ deɛ wodi wani yɛ dɛn ehunu no senior enti Bible mu ebisi ya papa Jacob ya nana Jacob ɔkɔtena ani wɔ fa nkyɛn. Na emre duru se ɔware no na ne wofa ɛwɔ emama mienu na mama mienu ne yefra ba akulia ɛna Rachel anase Rahel na Jacob ɔno no Israel fo no ɔmomogya mu ɔmompɛ ma tuntum efiri ni na Abraham so ɛde ba Isaac so ɔmo ɛma kokɔ no ɔmopɛ enti de ɛtia ne sɛ na Israel mra mu so no sɛ Emma mienu wo fie na panyini nware ya ketuwa no onye dey onware eti Jacob kotra eye ne wo fa nkyɛn no eduru sɛ ɔba ba ware no anadwo bre ɛna mo di ɔba ba panyini no eye Leah ɛkɔma no eti wɔne ne yɛ de wɔne ne bɛyɛ bia ade ɛtie no ɛna ohun nanim sɛ say enye Leah Rahel na open no kokɔ no ketwa no a na mom eye Leah but no one na ye bibia wie
And we call your cockatran no fan said. Missy me packet to one and no fancy okay. Sanatia has 7 days. After 7 days, you know, made get one of a man was assuming in few 7 years. No, as Matthias here. Or 10 of 7 days, and what they Rahel man on. Or the man we know. Or in the year BB after I know, and what no of 7 years as someone. Now, a duru merebino. Na awo ho ayeden amasa enma we mienu obi ni na chiriba na Jacob fa wo mo eti awo ho ayeden no de aye ni se omu mienu no omu ba bia omu ba awale no Leah e de na funa bi bai awale na se a ye fra ba ko Silpa na Bilha sa omu mienu omu afra ya na asum wo mo yin eduru merebina na awo ma no ena omu mienu nyina ewo omanfuna no edu omatiko ema eye Jacob ena Jacob ene Silpa ewoye tu oni we so wo ena oni Leah ba panyini no ewo 7 omo emema 6 ena omo oba baako but the entire ya chichiri Israel busuakuo dumienu yamfa ema no anka ho no onyankopa ahiniye mu no ema eyefa ema nyemu anti yemfa oba anya aginade enti onyankopon edeglete ba ku na friend Dinah eye Leah bab last born oba na friend Dinah ojae no ena otamu 6 no now sa emai amfna imienu obi awo ama Jacob we na Israel nyankopon Jacob tumfo ne te wo no se obechichiri na busua te na busua sa busua kuo ni mu no emu na heaven ha omo beba Yes. Yenkonko yia sa empena mana ye wo mo no onyankopon afre wo mo aba betena na hiniem Senior. Jesus. Hello. Hi. Sa empena mai mi edu omo so wo ahenie ni mu chafa na dai ene osofo bi betena baabi aka se empenafo nko heaven beden obi enu ha obetimi ate wiase ase na wiase no so the way amuhunu no e different. Hello. Hi. Enti emprama enu achi Abraham emprama owo omu nyinara majority omu nyina wo heaven. Yes. Adentia enipa bebrebe ya na ya adwene ye se Abraham ma wo omu ye Ishmael ena Isaac ntoro Abraham woni Hagar ewo abranti ye frani Ishmael na Sarah time wo mania eduru mere bi na Abraham ntimi a osesa gold eni sika di man Ishmael so wo nko akirikyira asase so no ma me nkobọ bra no entokwa na da Ishmael Abraham ene ne yiri Sarah ntamu no entwa eti ema Abraham no ntimi opie firifie na okotwe mpena esa akowo enkwala makomako 25. Yes, obodwuma omu nyina enye woni maame ba ko na wo yo woni bi wo 3 4 5 bi 6 ono omu wo sa just like that sankola we nyina na no Bible say na abro nyankopon bie eye Yohani aninu wose mi hu nkrofo apart from Israel busua kuo dumie no ne say omu gyina adoma hinwa nanim. Yes. Omuye. Hello. Hi. Enu nkyere say don't go and pay the bride price of your beloved wife. No, it is never accepted. No more circumstances bibi timisi ama bibi yede eye bibi. Now let me give you a biblical reference. Mama ma Bible mu kakra na asofo ani bi wo ha omo nkyere no etechima kakra. Now yehwa de wo Genesis 49 verse 28. Genesis 49 verse 28.
Yeah, had here. Genesis 49. Verse 28. Verse 28. Or say, Yenum nyina ne Israel musuakuo dumie no. Tie we no nyina ne Israel musuakuo say dumie no afei ko Genesis 29 free 49 na ko 29 na me kyerɛ wade. Genesis 29 verse 24 to 35. Ni anhwa busuakuo no na say empena ni bi wɔ heaven a omuma ni bi wɔ heaven a yɛn na yɛ wɔ heaven mo say yɛ nkobi. Hello. Mo say yɛ nkobi. Mumu bebrebe yɛntwea mo maame ti ade mo yɛ awe. Wan na yɛntwea ne maame de na me nkɔgye ma no. Na me hu de me ya ma o. Yɛntwea maame de ba yawo. Ko ewo ne nkobi. Ukura de unsi hɔ. What you say? Enti oni partner Jacob tumfuo na hinie mu no ototo ne neoma yi a. Heaven is easy to be granted access. Yes. Genesis 29, 24 to 35. O say tie nie. Na Laban de na bawa se pama ne balia na bawa. Laban eye Jacob wofa. Ne maame Rebecca ena ne nua ba, ne nua bema. Ona de ne baba panyini Leah na funa ye frɛ ne Zilpa. Ode ne ma Leah so one ne nkotena. Ba ebe wi akire ne Jacob asa bɔ no. Ene na wo. Wanya ne ho ade ne Nyankopɔn kuro ya asa begina sɛ fa oyamu ma ne bra mfo mo nkyekira busua na o masefo enkonkotena Zilpa na sefo ene mo asantefo asafo akamfo mo no Syria. Mo Yes. And Israel young Jacob Israel ne man ka kire mo sɛ mo de sadano aduane a Zilpa eye ma Jacob nti o hwɛ mu din no wase wo wasefo ade ɛdɛ ene aduane papa ne bekumu. Cool. Nyam na mo yɛ nkwandewa. Yes. All the tribes. Mo na mo yɛ sa ayi asante mfante akuapem achem nzema sashi ebono mo ni akamfo no mo maame asa nkwande nti mo ade ɛdɛ ne bekumu. Mfantefo nyam na mo kyenkyemfua. Yes. Yes, Temfua. O we are not catching a musamo at the Shidium and no demosie. Yes. Demo tribes now one muamusu so a handsome so payamo. To us who say, na dear Chiano, a dear Chian, Jacob who said, and Liamum, and yet Rahel, and yet Liamum. Now I say Laban say, Diana why me? A dear no why me because me per Rahel now di Leah a mommy. And now Rahel in Tina me some war. Now then Tina wadada me. And a Laban say, Yang had dear, Yan sa. Wama a kumano worry. Ye need time market one in your day. And worry and sana pay in a day. And sana. In China, what she afraid to have 7 days. Now you do you so by my now Timmy has 7 days. And I'm in a catwalk corner so or so on our pay or so. Somehow over soon in fear me and Sabio. Verse 28. Now your couple years, sir. Now would in China watching. Okay. Now or the Nebara hair man. Now Laba de Nabawa Berhama Neba Rahe ye Nabawa. Okay. Na Jacob ne Rahel so die. Na odo Rahel sni Leah. Okay. Afei ketwa no tim sana ne ho hene opetere. Enti oje first match na bibi wura Jacob tirim. Afei na ase ni nompe mu ye gegere. Anu odo Rahel che Leah. Syria. Twaso. Na osum no fie nsun bio. Anu osum fie nsun. First na 3 years. But oje match the way akwala ni si ye no say hey Laban am fa for count na nye 7. Yes, 7. Edi pakura ye jidi ye. Hello. Hi. Edi pakura ye de ya. Ye jidi ye. Mam fa for count. Masom 7 odonti bi wu anya hwe. Anka kwa bi kwaji koko sika oduru bantema no chema ma he mo fa nko na ye den. Oduru fia no ogusa mu hu musika no ha. Hello. To aso. Afi wo si Jacob ma. Jacob ma afetie nyaye na awurade hunu se otane Leah no afe Leah no ono ye papanyini no no mu di nani wo fie hotan no
obue ne yafunu mu afei no obue Leah yafunu no to Rahel die Rahel de oye no obonini anu Awurade ye Rahel bonyini ketewa no the way ana no ofe esi Leah nti no Jacob kodo no odo ne santi no mu di panyini nani anu we no kosugu Awurade so na Awurade eto ketewa ne yafunu no obie we yam to aso na Leah nyinsane obabarema anu owo obabarema to ni din Reuben anu oto ni din Reuben ana wose anu ose Awurade ahwe mamane Awurade ahwe na mane afei die mikunu be dey obedome because naturally na man nim say who first born no e be ma ukuna kuma be dey ya betwea babat Rasta man no the fear baba yes no nyinsane bio anu osan nyinsan biem obabarema anu osan wo be ma biem no kan say Awurade ate se otane minti na wote e ma so ni edin atoto when Leah say baba ma ya Awurade dia ma me de em so ate wo so say ye tan wo asase so ti no asa man ba ko aka ho no na otu ni din Simon anu otu ni din Simon verse 34 na onyinsane bio anu osan nyinsan biem no wo babarema anu osan wo be ma biem no kan say afei ansa na mikunu de ne ho be fam me afei de ma botere ato so papa we eye football ke friend hat-trick ana no ma ba hat-trick awa wale ase dia we de mikunu obefam me enso so still yanto aso every say meneno awo ma barema basa nti wotu ni din Lewi anu otu ni din Lewi ni wonyinsane bio anu osa nyinsan biem no wo babarema no osa wo babarema na ose we die meyi Awurade aye otu ni din Juda anu otu ni din Juda na wo mu twen na ehono ena Rahel ye fast no ko bra for de ena Awurade to na yafunu afeti die esi what kind verse saying verse 30 verse 1 chapter 30 verse 1 okay now Rahel hunu say onwuma Jacob no tie die afa Rahel who say oni de wonti be nwoma ne kunu Jacob no tie die oyeye otwen ni nua ba no ho kora afa na yawo abanimu na wakati Jacob say mame ma na anya saa mewu na Jacob bufu Rahel kan say misi onyankopon a okame wo yam mano anamu ana obeso okere se adai Awurade no ono ato yafunu mu no se de meme ya Awurade na mama wo ba na Rahel kan se hwe mafuna Bilha nie tie mafuna Bilha Rahel afuna Bilha ne yaware ye Rahel ho ade no ena ye de Bilha man se omesom no waware ase afetie ha mafuna Bilha nie fa mafuna no na ne nwoma ngu mesere so na ne nya dai ene ne nwoma ngu mesere so to aso e na me nso minya ne homa okay na ordina ba wa Bilha man no aware na Jacob ne no die tie wahwe ya aware no wa adwene be ye o se okoye ne ho ade in the constitution of God onipa odi eba ma aware eye maame ne de ya papa wei eye mistranslation wanya ne ho ade na mom no eye Rahel or exercise what you call authority say eye na ba want me de na ma ene ne na mom say de me kire ono kane ne so obi ne obi wo ana obi ne obi to a yehu ne say eye ne de ya eye ne yire to aso na Bilha nyinsane ana Bilha nyinsane ye na wo babarema ana wo babarema ma Jacob adi ma Jacob na Rahel kan say onyankopon adi masem na watie me ne nso amame oba enti wotu ni din Dan say Dan to aso na Rahel aba wa Bilha nyinsane bio ana Bilha ya Jacob sa born second round no sa nyeme ana sa wo biem wo babarema o sa wo bema na otoso mienu Jacob na mema gu ni sisi mu o obadwuma now second year aha no wo de na Rahel kan say ako akese na mene menua ba adie nso matumi no wotu ni din Naphtali na Leah hunu se na wo mu atwe no Leah who said na wo mu atwe no ode na ba wase pama Jacob and also say
The way I mean, I could to Rahel, Edin about one Jacob, Jacob, I saw no as I was both two. Miss Smith also Tamu Nabawa say, Jacob, Jeffaka. Yes. Hello. Hi. This is how our wives are supposed to treat us. We're tactical. Bon Samuel Rate. What him say? Tete hono na funny pao. Nkwasi akura twi bi omo twi. Papa, football I think we tactical play. Tactical play. That's some kitwa. Tierio. Ena Leah so sha akwa no baton na kodia. Na Jacob no nu suba ne say, "Okọ ha na say head da ho no waka o mama ye adwuma wo ha." Ena also tam na ba wa say, "Me de ende bi am abobe 4 and 6 egu hontie alusu kakra. We no ye virgin mu tight, ma me pia na ma Jacob." And opia na ma Jacob na Leah abawa se pa wo babere mama Jacob the boss of pine no asnyem to aso na Leah kan say na Leah onyim ya no na Leah sesey abaye for tunidin God. Hello ayatie ya abaye Yes. Hey Antoine fon wa bobe ma ba ko ama me Twasu. Na Leah abawa se pa wo babere ma otosu mienu ma Jacob sa boy no sa di tu mu be ma. Na Leah kan say ma hotonie We die ma hotonie. Na botere. Why are women like that? Oh, yes. And my problem Nyagro. What na funa akoma ni kunu. Onyim your way or say abayi. Akutiabo no say move follow there. E man mo ye bibi wa ha. Yes. Choro to one wo say no be si akon to kwanafa. Abayi. Yes. The second time no we no say. We say ma hotonie. Na ma ba fra me de wasira no. Because me ma wo ama ma funa so awo. Eti wo Rahel ne de ma beat you because wo afra na wo ba wo nye den. Yes. Tuaso. Na tunidi asa. No tunidi said ye. Asa mo afa masinie. Afa mo kan kire me. Sanctifo am wa meko heavy ana mo nko. Eni ye beko. Asa. Oh no. Wait. Oba wo sa pa we. Aduane asa oba ne ye ma Jacob nti. No frɛ wo se asa. Uyamu mabe ya brimpon ma no mbe ye adisinuane. Na de de na beku omo. Syria. Oboa e mfantifo a. Mfantini sehwie de enka ho. Yes, to asoko. Na yuo twabre mu no. Ayuo twabre mu no. Hwe tactics bi a Rahel esadu BT ni nua pan no to aso e. Na yuo twabre mu no. Ruben Fredi ko hunu. Ruben Fredi. E ko hunu Dudam wo wirem. Anu ko hunu Dudam. Dudam no e mandrake. Na sa mandrake no tete wona ehu hia papa. E possess certain magical qualities esayale. To konya bi no. Na afi omo pe bi afi tie. Na wo de bra ne na Leah. Anu wo de bra ne ma me Leah. Na Rahel kachire Leah say. Enti ohu ya na Rahel kachire Leah say. Mame wo ba daduam yi bi. Afi mame mandrake ni bi. Na wo kachire no say. Say enso wani say wa kwa mi. Still, what jibi kura firi mi nsem. Na oro ba je me ba daduam nso. Afi wo sa ba ji me mandrake na sa we. Na Rahel say. Wo ba daduam nti. Mame one wo nkoda anadwi. Ote. Hey. Ahani hiam ye. Rahel any Jacob na tifie. Ahano katire Leah say, okay, dia oba akofa banti ene me de bema yi ma wanatwi ko yusu ba ko na mamba we ni bi mfanko. Enti Jacob free ho na okọ Jacob ankasa maintenance yo. Wo de de uma obi ana wo ko. Enti Jacob wo timi kasa na de me nko. Hello. Hi. Emma, my bio. Oh, Peppa, Nelly. Now, Ewana, Rahel, Koso, Jacob on Sa, not the man Leah, and what G mandrake in it, or G and Leah so found or Sinadia Wire Media.
Young call me Koteka. What the boss one at you know, sign him. Hono call Oba. Twasso. Na numra Jacob free you da murebano. And you mirror Lia free a dicosiano can say. Hey, Jacob Cranya where say, Bibia Kosu, your by man, you know, my agree. Say, ne, my bitch, are tight the amount for Beman Mamma Supi. Jacob drew fear and Lia Diminicaco Bamono. Twasso. Bramin chain. If we say, Ampa, made me butter your mato. Why, dear? Or the butter your mandrake, what the told Jacob. One in the Dana Jono. Nana Jono, Okochi. No one uncle Pontier Lia. And was a tea, No insane. No insane. Or Babarma or Tosu Numa, Jacob. Was I call another one? I can't to us. Lia can say. And then Lia can say, when Uncle Tiamica. When Uncle a day, what Tianica, the entire cast, I know a bar. Was in a mere Tianica to us. Some of them about Mamma me Kunu Awaria. I say, I sin. So I didn't about one man who couldn't man you see. No, to Nidin Isaka. Isaka. Nelian in Sunny Bill. Jacob. Opatafuor. Yeah. Hey, Jacob. Was you ready a day? A Tianica, and what two didn't say? Isaka. To us so. Nelian in Sunny Bill. A honor Jacob's our Bobby, no one in Sunny. Nelian in Sunny Bill. No, Babarama or Tosun Siama Jacob. Nalia can say, when Uncle Pon Atamia Tadia Pa, I feel dear, Mikrone me betana. If we say my woman, Barama by Siama Mano, now what to Nidin Sebulon. Zebulon, Hatwas. Now, and what do you know? Oh, Baba, no to Nidin Dina. Now, when Uncle Pon Kai Rahel. Okay. A fay, young quote Genesis 49, verse 1. Reuben, TNE Reuben. Ne papa, ne mommy, and Leah, on their firstborn. Okonya girl, a wabonting. When your baby uncle Jim Marcher and what be found what the papa passo. Ne Jacob Kessin. Or no Kurana, Yayan, mammy, one dear, why dear ya? Okay, it's not about William Panabantu won't go heaven. No, way dear, and one dear, or go heaven. I feel to us. Genesis 49 verse 1 say 49. Genesis 49 verse 1 I say I feel to Genesis 49 verse 1 I say na Jacob friend and mase and rantia makuma ku 12 and ya woman and man 9 and Opatafuor 2 awarefo 2 omo yamu man wo fro omo tenase I feel to ha mommo aboamano na menka mo de ebeye mo de ebesi wa abrabo no mu nie abrame Jacob mawu amekro nie na edi akire no and na edi akire verse 2 Jacob ma munsia na muntie okay muntie mo aja Israel Reuben babakan na wo ye bapanyini ma hoode ne en kabapanyini bia no una ye papa mani yo ne ne kesi yo wo buro so anidie mu wo de wo sanka unuam kuma nyina de respect ebuo mawo wo buro so tumi mu wo hinhim sensuo nanso so wo de wa ye nti wo be hinhim sensuo nti na bapanyinifo eni nyina so no anhwe ya nti na se ye wo bapanyini a ye wa de wo se ye mawo nye sa wo be bere sa na de akowuom Senior to aso yes wo hinhim sensuo enti wo kandie be firi enti enam se wo hinhim sensuo enti wo kandie be firi wo nsa efiri se wo fro wajampa wo fro o papa mpa enum na ugu ehun fi wo gu papa ho fi mempa na wo fro ye wo mpa o papa mpa aja oye nioma wo so wo konya girl a wo de na beto so no kese no Senior hello hi now jampo na hwehwe se obehu asa kenkan asafo no mame ewo ha ewo hwehwe asa abusuakuo hello o kese no sa samwe ebeto David papa ini ni a friend Absalom ne ho fefefe 20 yes 20 no asa aduane be ya sradiduane de ya sradiduane na obema ahenuane a eya akono obema ahenuane
Asa esusu ye mpena ba ehon so na mo accounts ye kasa account for nzema Fanti, Asante, Achim, Bono, Sashi, Money account for no, a Kiapem cow, Muna Muba Mahim for Driane. Musamono, tell me, Nakatam, someone call heaven. And some one else of week accounts all partners soon. Catches of winning him, dear. Sabra. We are talking about intellectualism. Senior, Opatafuor. Hello. Now, sad incident we are busy. Absalom, no fair. Na David yere keto a wawo no. Na onu an yamba action yere abon. No kese no. Enti die ne wo se odi akonya e wo Israel mamu no. Eye Absalom. But the odi your papa nti wo kese no. E no je ahenie no. E no de kokoma. Solomon so yam braba yanya ma me ho ade. Yes. Agentina onyanko Bible say na ewurade yi ne ho adi e de kire Solomon. Agino anka say enya ne ho ade enti oyi na firo. Now yenhwe last one yenwie sa case we. Be Revelation chapter 7 verse 4 to 8. Now odifo Yohani abra ewurade bie nani a obi osoro ahini mu kire no. Yekoya na Israel abusuakuo dumienu yi na omo wo ho. Sa Israel abusuakuo dumienu yi a omo wo heaven ho yi. Bible say na omo mu eni yi nipa 144,000, 12,000 each from every family. Number 2 Zilpa ye no ho ade. Dabi. Bilha so e. Na atenti na Bilha asefo wo ho. Na ye de yanye ye ho ade ni anye maame ho ade a o si ye de ye nko heaven. Abra heaven so asebni. But we bie. Ye nko say. Na meti wona wo aso won ano dodo. Meti wo mo ya obi a ya so na no bia ye obi a ya sili na obenya nkwaje. Mpem wo ha aduanan 144,000. Twaso. Na wo aso won ano Israel ma musuakuo nyina mu. Wote. Twaso. Afi obubodin ba. Juda abusuakuo mu nipa. Juda abusuakuo mu nipa wo aso won ano si mpem 12,000 twaso. Ruben abusuakuo. Ruben onso na busua akwatetere ye nipa 12,000 ye gi wo mo kwa. Twaso e. Gad abusuakuo mu. Gad abusuakuo onso mpem 12. Okay. Asa abusuakuo. Asa empena bano onso na sefo say. Onso mpem 12 sa. 12,000. Eye ye twaso. Genesis 25. Yan ko hwe ade ho. Abraham ma wo mu nyina. Wasu eja said ya woni ma pam sitie ne sa na mama chirifu so omonye. Now after that Bible say na Yohani say hu biem na nipa omuni Israel abusuakuo dumienum sa wo so aheniam bebrebe emu nkuma ne akese wa munie. Genesis 25 all say 25 verse 1 all say na Abraham ware iri bia wa ni dindi tie Abraham sa ko wale girl bi ababa wa bia ye friend say Ketura, okay. Now we Simra. Ena oni ne wo Simra. Yasin. Midan. Midian. Isaac. Nisua mano. Isua, okay, say 6. Obaba ko pe oni na wo say 6. Wo de ka Isaac and Ishmael ho a say 8. Eno yaka tena wo da. Sess of wo ya no atwa mu aguso. Ebi hye kona lie. Now Yoxen wo Siba. Hey, was I go for back could be a once would ye? Siba Didan. Now Didan money a soft one, lettuce for Liam for. Okay. Now media money Hifa, Hefer, Hanok, Abida, Ne Elda. Hey, Numina Kiturama. Okay, Ketura Manono. A fair tea. Twaso. Na Abraham de dear or one ma Isaac. One Adentia. The entire or did your one ma Isaac. Isaac, Tessa Asante, Muntieni, Asante Munina Muti, Ede Asante Hene. Abusia Asante Akonyakesia Asante Otu Fu Frimuno.
Omo ananka eye Isaac no. Now asonafuo aduanafuo bretuo asene asachiri agona saa busua we nyina akai nyina no omo nya asantefo so me asantefo eti saa na tie Isaac one na ye this year awose wodi ehifo na di asante ko oyoko ana oyokofo eti oyoko efuo ene eye Isaac no na emom asachiri ni asene ene asonafo no omo so na ye beka omo ho asem no tie abira na Jacob tie ase na oye den na ma afoforo ma tie die ma enye oba ma na chese onya ba akopɛ omo ye de ya omo afoforo ma na afoforo ma Abraham wono de wono de Abraham tie ase Abraham tie ase oche wonade oye omo den oche wonade now concubines. This is an English word. When the English tells you that this is a concubine, what does it mean? Empena. Eti empena emma fufuro bebrebe. Abraham tama yentwa ne be man. No sole oti aso dem na sakrababa. Ye chi ni twa ne be man no 90 years column no. Afei okoti ma to oti se ade no se fia ne de oboka na nitini akese a se pitire ti a otede wantire fie biem hello hi wasi oya de ya nim emma fufuro ma ne de Abraham tias no oya den oche wonade na oja won kwan fi no oja wo mu kwan se asante ebusua amaka de munko oyokofo mu na mundi asantefo anim enti se bibisia mumra back ayokofo na asena mu meka mum na munye baako senior Opatafuor. Hello. Hi. Sacrifice we mu. Ena odifo ni say hu wo mo. Ewo chapter 8 no kai Revelation 7 verse 8. Odifo ni hu wo mo. Revelation 7 verse 8. Verses number 8. Sebulon abusuakuo mu. Mpem dumienu. Joseph abusuakuo mu. Mpem dumienu. Benjamin abusuakuo mu nipa woso wonano. Mpem dumienu. Yenu matiri no. Tie, wo hunu sa abusuakuo we nyina achi no. Afi wo sa tu nani a. Omo do so sene sa abusuakuo no mu so gina baabi wo heaven ho. Emu nkwala ne mpanfo no mu firi hen. To aso. Na hwe. Nipakuo akese a obi ntumi nkan won. Obi ntumi nyadan. Enkan won. Wa hwe enkwala Abraham ko wo mu yi. Omo ni omo asefu obetimi akai omo. David. Bon sema erade. Bomuye. Afe. Jesus. Oho atew. Yes. Wanya nte ase. Yes. Afe okoto so obi tim pena ba bi anko heaven a wanya proof. Obekọ ana onko. Obekọ. Ase mami heaven ho ya na nka me pese owura mu ho mame. Me wura heaven. Say heaven wo ho na. Last week me pani bi frɛ me o say me bebi sa say ahomoni wiase. E ma to bu chirechire yemu. Na heaven mami di heaven abayi so. Me pese me hu say heaven wo ho. Na heaven no say na odi ni dwuma sifa. Heaven no say na sitie. Ene no an ne paradise na ye kana na heaven no emu nchichemu no say na sitie say no mu yi omu adwuma sifa. Nyame ahini yemu no say na sitie. Odifo. Amen. Amen. Obi obeka tro say heaven eni ho bia no oboa. Now Paul can sembi osiminim obarima bi ewo osorosoro toso tei niensa tienie last week me kire wade bi me se ufiri asase su utu na ukọ wiemu a first spiritual world you feel ho area, the next one you feel ho leloria. Now utra leloria na chia efiri ho ko nyina Nyankopon dia ho ne frɛ ne shamayims no na mo kasa mu brofo kasa mu frɛ no paradise anase Abraham kukum. Now
enipa nyina enko Abraham kukum ma kyerɛw sɛ the way onyankopɔn si bɔ wiase ni ɛni the way onyankopɔn ni su Jacob tumfo no wɔte nie wabɔ heaven into 7 categories hierarchies na world bia nyankopɔn bɛba kɔtena bia no ɛwɔ sɛdeɛ ni su ɛne ne ban esitie ɔwɔ ahohom a ɔne ne bu ne man now onyankopɔn wiase ɛnyɛ external world te sɛdeɛ yɛtete ha ya yehu wiase na mmom Jacob tumfo no ɔno no ɛyɛ ahenie ɛne hɔ no yɛ ahenie enti the perfect example yɛsi wei ɛyɛ the striking resemblance ɛwɔ mu ne sɛ ufa asase so yɛahemfie a yɛwɔ nkonya tumi wɔ hɔ onyankopɔn aheniem so wɔ nkonya wɔ hɔ wokɔ asantefoɔ asona adua na ɔyoko ne bretu a mu wɔ nkonya tuntum yɛ den ɛwɔ hɔ onyankopɔn so wɔ nkonya a ɛyɛ mmiɛnsa baako ɛyɛ akonya tuntum baako ɛyɛ akonya kɔkɔɔ ɛna baako yɛ akonya fitaa sɛdeɛ wɔhene tenase a wɔwɔ na kyeame ɛne na hemfo benkum hene nifa hene onyankopɔn so wɔ ne benkum hene ɔwɔ ne nifa hene wɔ hɔ na yɛsi wei yɛwɔ abrafoɔ saa na Israel nyankopɔn so wɔte yɛ Jacob tumfoɔ asase wura ne nti ɛde wiase konkɔn so wɔ n'abrafoɔ ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wɔhene ɛtena kaa emu ɔkɔdwa bɔ ase a saa na Jacob tumfoɔ no so teɛ ɔnso wɔ ne kaa ɔtena mu senior siawon adeɛ bia mu wɔ asase so hɔ bia bi wɔ hɔ na onyankopɔn ahenni mu sɛdeɛ tie nie na honhom a onyankopɔn Jacob tumfoɔ no de bu ne man ɛne na ahenni no yɛakyekyɛm into 3 ɔmo ranks ekuro ɔmo yɛ 3 first triad no ɛyɛ 3 second ɛyɛ 3 third ɛyɛ 3 ɛka bɔ mu a ɛyɛ 9 now nemom saa 9 no ɛnka asante kasa mu ɛbɛka sɛ ɛno ne abusua nemom mo abusua no a saa ahohom no fifiri mu no yɛsɛ yiyi abusua no baako ɛne aka bom ɛna ukɔ manhyia ahemfie a yɛfrɛ biribi sɛ fokuo onyankopɔn ɛwɔ fokuo nko amaako 10 ɛwɔ soro hɔ eti ufa fokuo a ɛyɛ baako a ɛyɛ saa abusua 9 no first abusua 3 na American first trial no sɛ ahohom no wɔnyɛ seraphim a wɔyɛ cherubim wɔnyɛ cherubim a wɔyɛ thrones second trial abusua foforo sɛ ɔnyɛ virtue a wɔyɛ dominion wɔnyɛ dominion a wɔyɛ powers now third trial na ɛyɛ last one ɔnyɛ principality onyankopɔn honhom no so ɔnyɛ principality a no wɔyɛ archangel anaasɛ angel na saa wei mu no 9 wei no na yɛyiyi wɔn maako nyɛ sɛ one say o yɛ group wɔn saa into 10 nti yɛsi fokuo nti fokuo maako 10 now fɛsɛ otirim onyankopɔn abɔfoɔ a ɔmo wɔ ɛne na honhom a ɔmo wɔ no ɔmo dɔɔso sene nipa a ɛwɔ asase so saa times 1,000 yes bebrebe siawon hello amen who detail bibi down answer me phone back na way eh uni anka o ya afa na ayira be di ho akwa bi na owie sika efiri o papa pesi mu na we na ye che no ebusan se o pede ya o se na exercise book efiri ato ne pesi ni hello amen tie die enti fekuo no obia ne su ene ne ban ene sadie ositie onyankopɔn wɔ mpanyimfoɔ wɔwɔ mpanyimfoɔ ɔmo yɛ mpanyimfoɔ sɛ papa yi anaa papa yi sɛ meyɛ sɔfo yi a masisi mpanyimfoɔ ɛma mpanyimfoɔ mmɛma mpanyimfoɔ no Jacob tumfoɔ no so wɔ the same thing
Now, Fekua edin kind, Madin Catcher say, Fekua na yateteno. Say, Omunya Sarafimano, a dear. Cherub, when you cherub, I know a thrones, when you throw a domino, when you domino a virtue, when you virtue a power, when you power, when you principality, when you principality, or your acting, or your attitude, or your angel. Now, first Fokun, you're from Hayot. Now, Hayot, no, and then I'm Frano, the holy living creatures. Sir, living creatures, they are at Yasifuo. Now, Mono say, Onyametanasia, Omuja didn't kind of butu Jose. Omubutubutu na onyankopon etuni nanya ohya ade na ochimu editu di nana I say space shuttle so one space shuttle amu hwe sa toys movies ni ade ne de mu behu na sa living creatures no omuya maako 36 na 36 no obia o etire say 44 ebi won taban enkoa 8 ebi won taban 4 ebi won taban 6 onyame tenasi Jacob tumfo ne tenasi a omo e de nkan betena ho e ma ne tena omo so te se akonya na omo de ne taban efiri wo soro e koka asase ase onipa bie ni ho a oya abode a osefata se wotimi hu Israel nyankopon anim efiri se Jacob tumfo ne ho ofe dodo enti onipa nhwa na ho ofe ontimi fa na ho ofe onipa bi ode na ho ofe hwa ni na ni hwe onyankopon ho ofe bia na ni sei senior ya wo mu ho eti wo mu na den taban e kata no ho sani abaya onipa bi ntimi fa na ni kosue hu no adentia ye na ya tete ha nyina ye ni ahwe ba bia nsasa ye hwe hello me se die ya wani ayade ahwe baby answer say your day ahwe baby na enam sa ahwe baby ni ntino efi abawani so untimi fa sa ani na odi hwe sa baby ho no ensa nkɔhwɛ no esa odi fin aka no nti yenhwa no senior na wo wie sa ahohom na wasa ba ahohom foforo yefro mu orphanages sa orphanages no omu yefro mu shields sa ahohom no mbetena ase no before sa ahohom ne mrama Israel Jacob tumfo ne metena ase no na ahohom foforo da so gina ho a omu no ma te se car ba omu ban no se wa hunu car ya ye ne say circle say ene ya say across mu say etimi ba say and your driver or kiss a car no tell say to say space shuttle na sa car no or your spirit on its own onyankopon bona or what any 14,000 from her be good in us now from the tiko kokana chi 14,000 from the na insanifa 14,000 ha 14,000 the entire onyankopon ye omo sa ne say what is onyankopon ye all knowing at any moment in time Australia, Canada, US, Ghana, Abrepo, Bushen, Adia bia ekosu bia no eye sa ahohom no omunim tiem so omuhu de ekoso efiri se omumu na Israel nyankopon etiye se ne beye na spirit beti asase so no ogopo se ope Israel nyankopon ahana ombehu ni fast nti omama ni a ani anu ni hwehwe animu ehwehwe mu omuhu ade 24/7 enkomo ayedie di ahohomone po omu bonyina they know it eti omu no ye from omu shoes omu na ye car Jacob tumfo ne tena omu wosoro omu ye bebrebe adifo na huhu bi bebrebe na ufri saa omu e ben no na me kire no no aba ye fra Aralims no so no omu ye nkonya egu ahimfie ho nkonya tumi sade mo nananum sole a omu sfa ensa ekogu yes say no omu tie na me kire on we mu no say no omu tie say no tie we omu no o fa ni mu na bi ni say no omu tie say ya on say we sa dot na wa ha ni nyina no
any 14,000, way 14,000. Way on a tihano, say that here. Ni fin say, and Israel Jacob tomb for it. And to be penetrating. Celia, Siawan. Hello. Hi. Now, Ara limunoso oya konya. Na sa konya na ankasa wo tomia. Ye year. And only pantimi nyina ni mu nhwe. Baako ye red. Na baako ye black, na baako ye white. Sam konya yi otena so bia ewo ahohum a ono omu bu mind. Omu so omu ho. Very powerful. Sa ahohum ni bi ebiti ye 14, bi ye 30. Otena se omu kyena nanim. Say the be spirit bi oya ahohum fi bi ntimi penetrate. Enu ntina mo na mo mfi esusua no. The onyame de kyerɛ mo no lesser ones na ɔmo bɛn mo na yɛfrɛ ɔmo angels abɔfoɔ no ɔmo na obetimi ahwɛ ɔmo yɛwɔ ahohu ni bi wɔ ha ɔmo wase na aborosan bi times 10 wohyia spirit wi adeɛ na bɛyɛ wobɛtɔle mu ento onyankopɔn. Now Bible said na Daniel bɔ mpa yɛ sɛ hohum a yɛfrɛ no Gabriel enyi ne ho adi. Bible said na Gabriel yi ne ho adi no Daniel ɔtɔre mu. Yes. Gabriel kɛkɛ ɔtɔre mu. It is anyoma ya make kai your from first one me very high. Memo quotation support no ma chire mu. Now, ufri aralims na no aba hasmalim. Hasmalim no se what tie videos ni audios a. Obi se awurade abie nani ana wanya ni suani hunu. Na nani bie ohunu Jacob tumfo ne se wote akonya kakraka so. Na nani mu ye dai. Ehyiren. Sa nani mu na ehyiren no. Has malimuno omo te say electricity about 1,200 volts. Omo ye mako 70,000. But omo no omo kase nyina te say say. But mako kura say e to asase we so a taking less than 2 seconds no de be asase we. Enti ye ma omo kwan mo omo maha. But omo de ani say Israel nyankopon Jacob tumfo no tenase tena konya mu a omu na be twa de tiri hu hia sen. It is a wo a wo be sa fata wa asase we so e be bie wani a wo be hunu no. Wo be hunu na nanim ya de ya. Ehire nchen awia. Omu no ye from hasmalim. Very powerful. Ye ka so omu say Satan ya enteki wo omu 3 seconds omu say nsisi ya. To otenase ya. Te sa de ohene tena konya mu a ye bo ne de ya. Abotire. Omu ni Jacob tumfo na botire ehyiren oni pantimi fa nani te wo a wodi wani hwe abra omo ma wo to mi se hwe Jacob tumfo ani no ma say wani no from hasmali omo. Yes. Senior. Now ufri hasmali mu na afei no aba seraphims and they say what wo mon kada. Yes. Seraphim ni cherubims aja omo seraphims no so omo ye bebrebe but omo no omo was special duties. Ebi won taban 12 16 28 6 so onyame pase wo de omo kire wo a depending de wa ho odin betimi no de ayeden a kire no omo de ani say omo ye interplanetary gods and intergalactic gods. You can say galactica galaxy baby to say baby ansroma omo na wen soroma no omo na wen awia bosome omo na wen asase otra asase a Pluto Mars Mercury ho nyina sa seraphims no omo mu bi adwuma omo ye no ena omo mu bi so adwuma omo ye no se omo hote enti bia no omo na todwom ama Jacob tumfu ani timeje 24/7 omo mreda de bia omo na ka kire Jacob tumfu se oye kronkron na ne kronkron ye no ne saso eni osoro ni asase so the entire bonso the entire omo ye sa ne se wa Jacob tumfo no wa mo ne mrane a ugyaye a asem be ba ne tirim asem so ba ne tirim a asem mesi enti da bia no wona honhom a omo bo ne mrane ma na koma eto ne yam omo ye saras now yewo ufri saras no so a yewo malachims no so omo ye kings of angels na omo no omo ye ahohom mpemfo a omo ye bebrebe
Omu na ye Nyankopɔn adwuma ade ma no ebi ni saying ebi ye medical doctors wo ho, ebi ye judges, ebi ye lawyers, ebi ye mpanyimfo bebrebe, ebi ye akyerɛkyerɛfoɔ. Said ye ebi so de ne say wo akwala on na baba hwe akwala ne so. Adma akwala na timi ate wo maame no okasa. Eye angel wo gina akwala nkyɛn 24/7. Nyasa akwala no ontimi nche hwe mfiri wanum da. Ebi so de ne say Senior. Omo constellations. E ka say constellations are esoro ho. De enti a osoro entimi megu yeso no. E ya abofo no na gina ho suso se na be ya entimi megu form. Nyasa be tie gu so. Asase so edida ebirum abetiri. Abofo ni bia betiri. Ene ye nenam so. De ebi so ye ne say omo no ensu e wo wiase nyinala. Asuo bi te se biata no antoansuo nya ma afraw. Eye bremu asuo pra. Sansuo we nyina no. Tumi bi na titim nanso so omu tumi pa ohwe omu nyina so no oho oyebofo omu so omu kamala kim so no omu de ne se ebi sa yale onse obi se me yare fibroid bi am yare cancer ba oba Opatafuor ma bompa ya ma no eye dey eko sa hohum yi bi omu ye malakim so omu ebi sa yare ebi ye nsenkyerene ebi ye signs wonders tokens omu adwuma ebi ye no omu ebi na hwe nipa ebi and a your personal guardian angel. Onipa bi oba asase so abi ya wo to ho nya. Ni ama bofuo ba ko so onyina wo nchen ono ne wo personal guardian angel. See one. Say Senior. Wanye bibi ama ne bu amfu ne wa nya wo ankwa. De bi onyina wo nchen. Ewura kwanya ewura faso a efu. Omo ya malaki msifo. Omu na nyame ama omutu mi se de bia omu ntwe ewura no emma bo esoro by certain centimeters kopim si esi wura we di afuo utiri nwi tumi a wo hwata kyere maso no enye wona hwe utiri nwi ntina Yesu se mumu wa no betimi di basafa ba akwa ye dey atua ne na basaso wona betimi di enwi ba akwa di ntia ne se enwi a wo utiri so nyina no Onyankopɔn calculate no de ama bofo no wona hwe so wani kosua home na hwe so wo hwene de o hwe won sanifa so wo ho ni wona hwe benkum so de o hwe nifa onan ni wona hwe we de o take wanum kasa records 24/7 o mabo date time o kan asem say ni nyina ho Senior. de o ko ye nura numere ansa na wo bei ni nyina de ya ho Course awu ye nyinara now ye free baby say akashic records baby wo nipa suban ne ya wa ye nyinara ye twiro di gu na akohwehwa wa hu ni nyina ye wo bofo a wona hweso ye free mo malakims sane ye be ya wontimi mfa akire ene obi nya azan enkotwam na ano mpana na akotwe ye no pese udiliti ho firi ho udiliti endiliti e wo dada ya hu 19th November 2020 lockdown by the oye nyinara ya twero e ho hello eti sa hohum we sa no Onyankopɔn operate omo ho ye from malakins ebi ya abofo mpanfo omo ana Michael ye sojani akonba on the kobi or saraf o ka omo ho o ye malakins now ufri malakins fo no mu a ye fra bibi Elohims. Now, Elohims no, omiye maku 72. Onyame na share da bo omo sa Jacob tumfo. Na omo no Jacob tumfo no bo omo se ne seso. Etu hu Jacob tumfo a uhu omo gina ho a uhu omo difference da. Na omo bia te se di Onyankopɔn sitie nanim na ho ofe. Ane omo nyina equal powers. Etu sa Elohims we mu no omutimi bonipa omutimi ye bibia bi but omuno Senior. Senior. Onyame ma onipa enhu no ko ye too powerful. Yes. Na so onipa pere so opese wo hu na now wa yi sa mpanyimfuo no mu baako wo hia no to hia na o pere wa dwene ye o se wo hia Jacob tumfo but enam so wo Jacob tumfo e te said ya meti we na me wo duplicate me ye be 10
Ube hume. Se me ba na mi wuram na ba akoba. Na ba akoba ube hu omo. Sa na onyame ayentu obi hu nyame ne ban ni ne su no akoto ahye no susu woku no. Cause omo ye 72. Sa na aye ne ho. And I sent tafu omo se. Ona se omo nyina timi bo nipa kum nipa ye bibia. Omo no ye from Elohims, ye from ewura nom. Ba 72 ni ye from ewura nom. Se Jacob tu fie no pia ye from ewurade. Adentia ono kwa na de no omo ewura nom ne de omo de. Bonso. Opatafuor. Hello. Your one. Enti de tie ni se tama ye bebo nipa no. Sa 72 no na Jacob tu mfuo ene omo tena se ye mo nipa se de ya. Yen seso yen. Yes. Now onyankopon wa mo nipa se abofo seso. Nemom ono ani suban so. Sa Elohim suwe no ebi na ba Israel mreso a ombedidi ye nom ye edi ampesie ewe jollof no. And the Bible say na Israel fo no hu Jacob to mfo so wote won wo ye de ya. Odidi Elohims. Syria. Siawan. Sa no omote ye. Ade bia wo se urade ko occasion bia no. Omo kwa uhu ni da. Onyame na aye omo sa. Omo otumi. Omo betimi ase wiase, omo betimi akreti wiase, omo betimi aye wiase bia bi. Omo ye 72. Jacob to mfo kan wa 73. Senior. Hello. Who's nyame we smart? Oh, smart. Smart guy. More than smart. Good. Now who we are? Your friend ebimu so Bene Elohims. Bene Elohims no. Sa 72 mpayinfo na America no. Almost what trans na each 72 bia no obia kreti enipa 72 won no so na ase. Enti Bene no ase kire say sons of gods. Na sons of gods no. Omo enkwala na ya bo omo na kreti omo ama. But omo ya abofo mpayinfo obi ti say abofo Gabriel. Eye Elohims ni bi na kreti eye Gabriel. Ono serve one of the Elohims. We ye Bene Elohims. Enti omo no omo ye mpayinfo a so onyame pese omo kokro bi so ebia ekon asi munko pata munko bonipa ma ho ban. Ebi na ye fro omo watches. Omo na eba no wa mreso omo befesa ema ene omo de die no. To wasi nyankopon ma. Anso wasi nyankopon ma. But eye Elohims no 72 ne ma omo akreti omo. A omo suma omo etese me ti hey me spiritual son eye sofo ha. Ne sofo ha enso afa na kola atofo nsole mani mu otete no eye ala ono so ne ma. Senior. Yes. Etese me grandson me nana ene from Bene Elohims. Omo ye bebrebe but 200 Ephraim because omo na benye nyem ma ne omo de die no to omo difale omo ne apam omo afiri soro from Bene Elohims. The Bene Elohims ultimi nkan omo mburu 30,000 omo gusoro bebrebe omo maha. Now who you Bene Elohims na no about cherubims. Cherub omo so omo nyu omo ye ne se omo ho oden nti omo no special assignment enkwa dua omo na bo ho ban enkwa subonten omo na bo ho ban ani nyansa kwan ye nipa mfa so sa opese ohunu onyankopɔ abodie mu hwehwemu ni mu hunu mu yia de obetimi a kyerɛ wo no na de enti a woto question bi ama me ametimi answer no enya mani kan na me de answer me ne honhom gyina ha Senior. but wo no ohu. Yes. De ogyina ha no wo ye cherub wo kan ya no wa answer ma me na me de ama. Senior. Opatafuor. Me ma answer na. Yes. Omo na kura nimdie opa nimdie opese ohunu nyansa opese ohunu nimdie deep o kasa ma nipa boye ntiri nkwa gise cherubs. Kwan ya faso ye cars inventions sika ene nioma nyina eyewe cherubs omo nsam neku. Yes. Sa wei mu emu baako ene ye Satan ene Lucifer.
Etina Satan where there ya. Nyansafoɔ. Oye nyansafoɔ. Yes. How do you feel? Economy. Keros. There is no question you know about trauma me to me answer. Because Kerob no. See one. Or that catch and man catch. See one. Now, who free Kerobs for one in somewhere. Now what about isms? How many last one? 10 no. Isms no. Aye one more wo. Oh man ya ogie wo nyamemu. Na omo hote. Na according to omo righteous level no. To say Moses, Elijah, Yenana Enoch, Abraham, Jacob, Isaac. I want to assume Moba, Titia Difu, Mabasa, Sisu, Mukoninara, Omunina, Uwa, Okrano, your friend Isims. Na Isims, no, Obadane, or Trinini, or Kran, Hotie, until ye bombaya, yet me fro, almost what to me say. So open century, new open dear friend or betting the Abba. And do Tiam Free Moses or Beba. San Crofoni be. And now, Abra Yesu call people to scope on Piano. Was in a Mose, any Elia, a Baho, a Beshanity, the from Isimis. Bebre Bay or more, a titia diff what to say, Yohani. Isaiah Munina, you're from Isimis, but Yachicho Mu. I was sure, Bebre Bay. Eti omu dosu bebrebe ye wa honhom ni bi omu tete se kraman ebi tete se emubro ebi tete se jata ebi ye griffins no o ne suru sei e ye kode ye ne form ye jata e form bebrebe ye wo mu a ebi tete se poma ye opoma ekura Jacob tumfuo ni nsam eno sa poma no eno ye fra no omu odi omu de fra me ka chiro ye fra no wemfo opoma eno ne ye de sei o wemfo kukuo. Dear Castle when Fuku awo onipa sorry general kafra papa yi oyo kukuo obi na wen no obi na nwene no onwemfuo kukuo we obi na nwene no wan na nwene no eye Jacob tumfo na ball no sa me pese me say we ya me di right sa me say no sa me pese me say we na sa me ho ma asem awurade no ma sa me kosere wenfuo poma na me di abe bɔ no me de bɔ na sa poma no nko na ya ma ne tumi so otimi say nipa kra Syria. Bobiye. Yes. Obini sa to me ni bi. Omo ho griffin se bi ni. Omo ti ebi ni. Ha ebi ni. Say no omo tie. Say no omo tie. Bebrebe. We say no omo tie from griffins. We na. We obeba wiase. Ebi mu ti sise obeba wiase. Omo na ba be se wiase. Omo nyame aseda asidan. Na ode omo gumagu omo twen so omo ba se wiase. Ono obie Daniel Ania Bible said na baku ehu said Daniel ani tete okra hwe omo the way otoba Daniel so no odi ntiatia mu ne gane ye aja tenase hwe omo hwe me mu sum Jacob tumfo so mu nimu no na mu di calendar achi aja bi eni ye tia bon samso ye hwiri yakohefa osoro na bon sam hwe osa o se me no so atia me so no. This week, Mama come out and say, "Available so continental hormone tardy." Amen. Amen. Now you had a hiot. Be a mammy. Sorry, uncle. Be can file phone. Revelation chapter 4, verse 6 to 8. Almost say no more. Hiot. I hear the holy living creatures now. Yankupo movia. Didn't taban kata na hono obi ahu no Israel Yankopon o saying verse 6 to 8 na verse 6 to 8 na ahwehwepo a etese ahwehwe wo ahenwa no wani ahenwa na nim ahwehwepo eno wo ahwehwepo no de eye ne say ebia no by mistake spirit bi atimi bypass sa honhom ya mabobo mu nyina din atimi ato Jacob tumfo no na hemfie nti wode ahwehwepo a esos ne wiase be times 10 na wode afa ahemfie ho nyina na untimi nhwem efiri se uwuramu a ebe hyewa se watwans onji honhom bi ani twas na atiasefo ba nan ani ayeya won ani omu wa ani ne won achiri omanim say 14,000 omachi 14 omu ne yebo omu na say the all knowing God wo
Yes. Okay. Na atiasefo ba na ya won ani aya won anim ne won akiri amama wo ahengwa no ho. Ahengwa no ho. Na watwa ahengwa no ho ahia. Verse 7. Na atiasefo a wodi kan no te se jata. Yes. Ono na ba ku gina ho se ya ni tiye 4. Te se mi tiye 4. Ba ku ye jata anim. Ba ku ye kodi anim. Ba ku ye nipa anim na ba ku te se nantwi ana se odwan anim. Na atiasefo a wotoso mienu no te se nantwie ba. Na atiasefo a wotoso miensa no wo anim te se onipa. Na atiasefo a wotoso na no te se okode a otuo. Na atiasefo ba na no mu biara wo ntaban nsia. We omo ntaban sei. Nsia. Ntaban ne de omo de ye ne se wo no uhu ono atiasefo na ono so no uni wo kwan sa wo nipa ba wo tena se obese o. Eti wo de ntaban 6 ekata de 9 ho. Taban 6 no the 2 kata de 9 ho. No the 2 atu. No the 2 akata nanim because usu hu na obese wo mo ye higher spirit. To us na aniwa hyehye won ho ne won mu mama. Na won home awia ne anadwo. Se kronkron ni awurade nyankopɔn ade nyinaa so tumfo a ɔtena hoda ono na ɔhɔ na ɔreba ɔte ei kaso ɔmadwuma ɔmo yɛ no ɔmo na bɔ nyankopɔn latest track ehu no nwom ɔmo kya nwom ne hu a ne bu befu. Hello afei ma prove ya kyerɛ Ezekiel 1 verse 1 to 18 ɛhɔ so ebi wɔ hɔ na Ezekiel 10 verse 1 to 12 and also atiasfo ba 9 but we no omu ni ntaban 6 but we mu do omu ntaban 4 odifo Ezekiel ko hia wo. Yes yenko Ezekiel chapter 1 verse 1 to 18 ba kan kitu abi ne atwa na afia to so aduasa bosomi etoso 9 da etoso num no bra na me wo atukofo no mu asuo ka ba ho no na osuru bueye ana heaven bieye na me hunu nyankopon ho ani suade hunu mu tie ni ye di ono so odifo ni hu ye na wo ka kire na bosomi no da etoso num wa hne Joachim tukofo afia etoso num awurade asamba busi ba osofo Ezekiel nchen wakadi afo asase so asuo kaba ho eho awurade nsa ba ne so na me hwɛ na hwɛ ahum bi tu firi atifi ahum na no mɛkyerɛ mu ha ahum bi toyi kɔsa ahum no wɔno no wɔyɛ te sɛ dynamite ana bomb ɔmo na nyankopɔn besane a ɔmo to plastic kwan mu na ɔmo ahurahura na sɛ wote hɔ a ɔmo akunkuna nsa na wɔsane enti ɛyɛ ahum say be our basenity odin kan jai ahum de be omo ye 7 ba ku tu gbe asa 7 or ma one shot bullet 7 to omo place wo wie automatically wo awa ha bia wa hyew aso ma say eja mutimi ba say me ba na bullet me boss 7 yansa na ma ba to aso na hwe ahum bi tu free abuya famu bai mununkum kase ne oja etoatoam yes saa mununkum we no so no mo nyina kamala teams no ye watandes wo omo te sa anyinam ene apana na omo nyina gu apana na nso obo dos omo ye 7 but omo ase no omo ye 70,000 bebrebe kwa bebrebe omo timi tuam se ba akopɛ se bia Lucifer ha adwene no omo mpa omo duru ho no omo tia Lucifer o se Lucifer o suro bibia ka tenda no o tia no se ya no anu agai o nsi ha biem omo dwu omo ye yes eti se ahum no edi nkan tu be blast ha ama honhum e wo ha nyina wo se omo wi a no aka kire mu nkum se wo so kofa so ma me hwe na bia na akwa bia atete baabi mununkum ne betia ba no blast no adwudwa na wo ho bia no wate fie sama to aso na wo hran atwa no ho ahia ansana ehyen nso aba to aso na efrim finfini afei hwe ba bia Jacob tumfo hye te se sika ne dwetem frafra ya ado ahoa ani okay the who fe te se sika I said only gold I mix it diamond you know na fe
Papa kokura bi no kura poma bi ote hwe. Papa ehu ofe papa. To aso. Wo janu mfimfini. Wo janu mfimfini. Verse 5. Na emu na abode atiasefo baanan nsososo bi firi. Afi what? Atiasefo baanan no ohwetsa tumi we nyina mu a ho no omo so te na omo mfimfini. To so omo so omo kata Jacob tumfo. To aso. Na se won su tie nie. Omo su tie ni. Wo onipa suban. Onipa suban. Wo animu 99. Omo wo animu 44 ba ko bia wo ti 4. Na wo mu biara won taban 99. Ai. Na won nan ye tron fe. Na won nan asete se nantwie ba ati. Ai. Na ehun hyiran se ko bremfra fe. Wa bre ho deshe. Ai. Eye twaso. Wo pansa. Wo ni pansa, omo bibia bi. Enu ye hayot, we nku keke. We nku no. O sale as o te bosom betimi agina mani. Dabi. Na we ba ko pese antoa e be dwane dross ho. Apapa me ho. Tie ansa na wo wie we a. We yankasa ne de omo ye. Just papa iti woni e garden keke o. Ansa ne what ye wote ne so ankasa ka no ankasa kra ne spirit. Tie ka no so. Ezekiel chapter 1 verse 15 15 to 21. When you can cry what him cry so yasem. Na me hweye no. Na hwe. Na intimiya can your friend wheels. O kan brofo na ka omo de to so abehu. Your friend wheels. Can na Jacob to for team cry keke na cry you to me. As I look at the living creature, Ote. I saw a wheel on the ground beside each creature. Ote. Atiasefo ba na ni ntamu no kan no omo timu no 1 2 3 4 which is 8 say 16 plus 16 say 32 and ahu omo wo kire nko 32 omo ntamu no wose hu ka ansa na papa ni te sa ka ni no wheel no so a it is say ja eto mu and so tumi atwa ho ahia and tumi ntimi penetrate no abese no senior o say o si osuro ho enti na utu enti nyame nsuro dia wagina wabodua ye woni Osama bin Laden difference be no hello sadan kama okoshe bi wa hapa mami wi hello ka no nko ampono it is no easy so betimi penetrate oba besra Ezekiel nko anu no odifo Ezekiel nko awurade besra no aya wutimi gina amanim ka se awurade bra me nsra ba mu wo fie we awurade ba ho ebubu hello awurade mra wo se ni room ho na da na emubu this usi mansion ansa na mama na ba ho yes atuasuko wheels no ofa nims no tuaso but na me hwe intimiya ba ku si asase so intimiya first car ne convoy no first car edi animu atiasefo no nkyɛn mu a nanim yɛ nan ote ansa na car no another spirit gina ho wen car no anya no mu ano ɔte o tuaso intimiya no tebia ne ne yɛbia te sɛ sikabreboɔ ani ote ɛho adɔ te sɛ deɛ ɔde gold afa gyam tuaso na nan no kura suban korɔ ote dada na tuaso na ne su ne ne yɛbia te sɛ deɛ intimiya baako bia baako ote saa na tie nti te sɛ deɛ mekyerɛ mo no saa ɛyɛ twa so yɛnkɔ aralings afei na kaa na ankasa na ati wɔ na Jacob tumfoɔ ti mu no onsa kaa bi akonya yɛ dɛ esim yɛnkɔ ha akonya no kɛkɛ akonya no so wɔ tumi a ɛno so akɔfa ne ho nyina onipa ntimi hu no sɛ na bɛyɛ a spirit bi ntimi bypass wɔ mu nyina oduru akonya no ho akonya no bɛsɛɛ no next year me security bɛyɛ kɛse sɛ soldiers 430 police 420 na I say who many man ba kwa begina say we say na ba kwa say mentena ho sa hwe tie aralings omo ye thrones Isaiah 33 verse 7 na omo modu enkonya na nkasa wo sin ne techrema otena konya no se dream dia wasa akonya ne sun ne se dia konya ne ye ne se otena konya no so na akonya na hyase kasa
Nano obe bob na sa su sa. Se akonya na nsu a ye be se no. Tie wo se wo su na ohwa Israel Nyankopɔn na ba bia wo kɔ no ekwa asundwiem. Se wan su a ete sa de yafa na nate apakam e wo se apaka na su tietiam owura wadawroma untini eti ba bie nyankwada. Eja osoro ye otena bere asase ye ona sintiafo ntiaso enti wo ba Israel mamu se akonya ne bode menane a na osu o se eja ukọ no enko no memam kọ no mam na se Israelfo ombetonwuram Senior. Am paso ampa. Ma Jacob tumfo no mra ne memam ni se munyina mu dwane akonya ne nko ano no akonya ne nko ano no minia. Yes, yanko Isaiah 33. Isaiah 33 verse 7 what say? Verse 7. She wana brane retia mu mro no so. Ote wo ma brane kakranka sei omu tia mu mro no so. Asundue abofo resu ya. Asundue abofo su ya. Ko wansu a ono so oduru so aye be se no. Akwantempon afu. Akwanteye twa so. Now, ko Daniel chapter 7 verse 9. Now fe she akonya baako ne tebia asonafo won konya tuntum yenko he Jacob tumfo no so konya kokko awote so. Daniel chapter 7 verse 9. Mishara kosi se afe Daniel awurade bie Daniel adi no hwea kosi se osi ahimwa onko peja honya bi di besi ho na de oho fri mra sante hono mu se papa kokora bi poso wadi na bebre oba na enkokorafo na asaso so no mu wontimi kura nante na taade hoa sensu kire ma o shatale fita abodu se fita ni trinwi fita no mo so ne nsade ne betena konya ne so na ni trinwi hoa so odwantenwi afei papa na omde ne ba kokora na wontimi nante na ya so ne mu no ni trinwi ye fita na dwa ye ojaframa anko ote na dwa no akonya na ombeta ya omde besi won eti se ja edere sa akonya no so no e wode ye to haso nincha nine oja erefram akonya ne nine no akonya ne nine ankasa derita to haso verse 10 oja te se asubonten sine free nanim bai ote anu no otena akonya nanim se ya ye wo tokuro bi wo se ye bie mu se ya eja etese po ene pu sa na be ya se wo ye nipa boni ni na wo ba apu agu so akum Senior. Usa papa ni hu. Di Jacob tumfo de obi di ne ye rofa na kam ka se masofo na ye no kra se nyame nsa na wo mo so anka sesem ko mbedi. David. Obetimi akofa Yesu se wo ton ni moja. Obo bo asun. Akonya ni si wo no. Hwani o ma fira akonya ni mu ba. Ati sa akonya we ti wo na no e dere buruburu na e jafiri mu togu kirikiri sa akonya ni mu na sa dia mo fira bonsam jam no sa bo eja no we no etwa gu na nya obi a ngu no so ano mo de akogu atwe eni pasa yeda to aso mpempem som no ote o se de mpempem som no onya tena sese ya mpempem ebe gina ho som no omo ekoto no na sori no omo mo ne manane a ne bufu obe sai wiase ebe bo ne manane na mpem du buburuja gina nanim ote ni untimi nkai otumfu apia hwedom edi nechi we ye Jacob tumfu opia untimi Michael obofo Michael no oba asase ha ye twa ne salute no Jacob tumfu no pia oyakwala onka hompo no ogina baabi ni nsaku nachi Michael sa untimi gina Jacob tu we Jacob tumfu no Michael nyina nanimu da osa ni rank sa Gabriel ni rank sa wo mo amene mo ka mo ho asem yi ya ahohom a omo nchichemu achi omo ma na te se obofo Michael na Michael mponi ase wo be se wiase woni ase wo yere Satan na Satan ekika mu na akonya we abayiri Satan adia na wiase be to you can say nyasha akonya ba ko etoso onyankopon akonya fifuo Revelation 20 verse 11 to 15
na me hunu ahengua fitaa afei no masako yi akonya foforo de abesi wo sakonya we de enye kokko but ye fitaa ohudie ya na me hunu ahengua fitaa kokoro ne de wote so a asase no wasuru dwane firi sakonya we se wotena ko me pese urade ntena kokko no so mom ntia fitaa no akonya wotena so ana asase yi dwane ko wotena konya fofuo no so na ni tirimu aye den on kai ni pamba biem Otena so ba kupo eno watena konya so so obo wiase watena konya no so one pe adan otena sa konya so sa dan no ku Israel mapom 72,000 edan no obi a asase dwane wananim ye yi akonya no firi dem pie asase se akonya we no ye yi mampa ba bi mfa to aso na wanya ba bi ama won wanya ba bi ama asase. Verse 12. Na me hunu awufuo. Afei awufuo. Nketwa ne akese. Nketwa ne akese. Si wajina hengwa no. Omu timirika, omu wo aha na obeka se wo. Ka ho so de bra. Na obuabue nwoma mu. Ebe ye bie nwoma mu chapter to chapters. Obie nwoma fufuro bi a ya nkwa nwoma no mu. Na wonam nsam a wo atwere nwoma no mu no so bu awufuo atan. Sade wo nwuma te. Nti we wotena sa akonya we so ani tirimu odin. On funny pa, okunipa. Intina Yesu ashe da jire no. One person obetena sa akonya so because tena so asmaba. Judgment seat. A friend the judgment seat, a white, your friend the great white throne. Or tena so bi ana asemasi. Now, fourth one here, the shining ones, your friend Hasmalim. The make us one more tenacity no more between it in one she has not be a wintimi renenim. The way Jacob 2 for one who offend who anymore when you could see say. Almost no. Ezekiel chapter 1, verse 4 to 5. Ezekiel 1, 4 to 5. Hasmalim 4 to 5. Mama mount details. Bonnie tell me uncle. Ezekiel chapter 1, 4 to 5. Ezekiel chapter 1. Verse 4 to 5. Na me share. Humbi tu free tifi from another one, Orban or Blasti, bomb no by answer to us. Mununkum kesiye no ja etoatoam. Na wasena twa no ho ahia. Adia ya. Oshren. Omono no ye from oshren hasmali twa no ho ahia. Ti o se mi hu awurade bad na nanim shren. Oh no. Twaso. Na yenko omahu. 5 seraphims. God of battle. Isaiah chapter 6 verse 1. Omoso no omo de edebi omo nyame na omo taban 6:6 se ne be ya wo hia no ba bi a untimi penetrate. Ebi omo ye 72 omo ni Israel nyankopon ne nam. Omo de omo ne body pa no. Onji obi aso ni. Yes. Isaiah chapter 6 verse 1 to 8. Isaiah chapter 6 verse 1 to 8. We no omo bu omo kosra Israel nyankopon. Israel nyankopon ne omo nyina kosra Isaiah. One day. Amen. Hello. Everybody mesra one day. What? Yes. Amen. Everybody am sure born so. Oh. Na born in the way be. One is what ye be. Obi ani ho. Charity born. I saw a car do no. I can't. Hello. Afetie. Afia wa hene you say a wu ye no. Abra afia hene you say a wu ye no. Me hunu awurade. Osi ohun hwan awurade ohun Jacob tumfo se wotia hinwa ye krono a afei wotia hinwa we yakonya tuntum wotena so de ya onye bone na tade mu anu aya asori fie ma o shatale ju abua asori fie ma Seraphim jinajina ne nchen hwan Seraphim jinajina ne nchen wo mu biara won taban sia wo mu bia won taban sia wo mu biara de taban mienu kata won anim wo de kata won anim na wo de mienu kata won na ho na wo de mienu kata won wo de mienu nsu tu wo de mienu atu ma kiro Seraphim no onipa bia ni asase so won kwan so wo hwe nanim ko hwe Seraphim anim a obewu ana obesel onipa ntene na we tiam kire we yi se na we tiam kire we se kronkron ni asafo awurade ana obi se wotene wa a woni nyame be cha kronkron na nka me mfro obi ani ho ona hye ho no na ni monyama sasase nyina ama awurade ani monyama sasase so nyina ma na pono ase wosoe pono omo kasa keke no de na ore kasa no ni nti ote omo kasa keke no na sasase woso asase ho pose saati asefo we Seraphim so we kura kasa
ne nyame na bekasa. Nti ya omo be gina nyame no, God talk to me, God talk to me. Mitimi hwe mu din, I'm saying, yo, if God talks to you, nti we ura de kasa ho a obetimi gina no. Yanko na ritie ya eye twaso. Yanko Malakins, omo de omo yam pimpim bubu anua bebrebe, omo ya asomfo. Revelation chapter 4 verse 1. Revelation 4 verse 1. Verse 1. Ye ya chiri no me hwe na hwe wo hini apono osoro na eni a ene me kas eni a mete kane se totorobento a ene me kasa no se frobraha na metra wo de etwa se ye no achiri no eba na ya asomfo bebrebe omo ho ebisu ni Revelation 16 verse 5. Revelation 16 verse 5. 16 verse 5 ebisu no na mete se nsuo so bofo nsuo so bofo no se enti nsuo bi a wa asase so ha bia no anto nsuo nya ma ote wo no eye tumi foforo na betena nsuo no but nsuo na nkasa ne wo honhom afire wurade a wo na hwe so senior enti nsuo so bofo so ye dai e wo ho jai ko Psalm 104 verse 4. Psalm 104 verse 4. Psalm 104 verse 4. Psalm 104 verse 4. What say? But it tell. Psalm 104 verse 4. Usia bibi there. Yes. Psalm 104 verse 4. What say? Psalm 104 verse 4. Psalm 104 verse 4. Verse number 4. Ode mframa ye na bofo. Ode mframa ye de ya. Na bofo. Na ode oja edere ye na somfo. Na ode aye na somfo nti wei ubon se bofo bi obo ho ban omo ehwe nsuo so omo hwe nipa tirinwi omo ehwe enua so emoa omo nyina omo ye na somfo omo ye adwuma ma papa no omo ye bebrebe omo che nipa wa asase so omo ye asomfo bebrebe mframa ye home ahohom omo hwe so omo ho bebrebe omo ye asomfo wo so now ye wo mu a te se manchad no mo Jacob tumfo ne tena se omo ye nkwala makomako 6 3 atena ne nifa 3 atena ne bonkum edi entia good the entire says I who many in castle when you are timid on you would digits and colano 6 in the pay to omo better no enti nkwala baako to me te se ono Israel nyankopon na sa adwonboni ba mu nyina mutirimu a akola no otere nyame wo akola ne tere ne nsam se esosere heaven ne asase times 10 no waye mu sei no ano no omo ano watwase mo no ano no ma sa creative fufuro o ka se waji mi masa etena bi wa besi na chi Psalm 68 verse 17 afetie Psalm 68 verse 17 ya wo biye afi wo so nine onju obi ani o ti waso nyankopon ti asia nam ye mpempem bubu anua bebrebe onyame ti wo mfimfi awurade wo won mu te se Sinai kronkron bia no ai omo no bebrebe ti mancha de no omo no onju omo ni onju omo nti wasa create 6 baako 3 tena na 3 atena o tena sisi ya no ma besensan ha na omo no nkwala o but o tena ni nsam se ye etimi moa wo soro ne asase ka bom no ahye ne se ato agu nti omo na oji omo di ono de omo tirimu po eye Israel nyankopon tirimu po mpemfu adi onu nan emu baako ye ku kane no omo tera Jacob tumfuo na nimu a na nyame tena se a omo so de omo henkyehye ti baako ne ye ku no ana o ka kire omo abra o te omo to baako ne firi mu na omo hye no yira na chi no omo kreti ne saso saade ne be hwem no ka kire omo se firi na ko mu tena manimu a mu hum se mu nyama fere mu be yi mu chia mu ba cast mo crown on the ground lay your crown enti abrempon hiri bi o wa santima mu bi ahia otu ehia otu fo kwa ane de ya ntuma kire o se nya wa fe no yes we dia wo ji wo che na do na asi form omo nyina do omo na asi form no mo butu ho no wa tiam akase kron sa mprensa wa ka kire osoro se
Nintino wama baby ate ansa no am watena konwa ne so. Eno mo beye saa no. Na Jacob tumfo na nkasa mai. A man child no na be tia mo. E make sure say kwa mu mo bia ye discipline. No makofa 72 no so kokora no so abetena se. Ahwe say omo so ye discipline ansa na nana. Therefore asase wura. Omo de na betena se. Na musuo nkan na ye nya meeting na misbehave. Eno so no golden sword no. Muti wona mo ye meeting ni na golden sword na ko tiri say. Omo ye karmic angels. Omo de ne say o kasa teda so na ancestor de sa na seka na you afiri mu. Senior. Don't misbehave. Don't joke with God. And joke with him. Entina Israel for na day mom. Omuntimi ne nante omu hu said o sit here. We yes your say. We yes your say. We yes your say. Usi nyame be no ye jawa chi ni ntro nkodi abosom achi no. Ko abosom no de obemu omu freedom. We no ne nante ya yadodo. Udidi kura na boro so a na wakum. Ade na udidi sa. Anka emet ya anka nyame akum nyina. Cause mutimi di banku 3. Me ya say now no dia abetie 30 series. Now be call heaven. Now ya 7. Afeni ye ko Elohims. San kokorafo na meka se. Omo no omo ehina. Omo di omo no. Omo ti say Jacob tumfo no. Uko so ko hwe na no ono apie. Uka so enye wo a na foforo apie the same thing. Uhuro. Omo ti mi boni po, omo ti mi bo asase, omo ti mi bi ono na aye omo sa. You from the words. Exodus chapter 3 verse 1 to 6. Exodus chapter 3. Verse 1. Moses rishe na sase nasi Jethro. Tie emire bi na Moses hwe na ase Jethro asase ha. Ono ani Rai. Midian sofo no. Nyaya oka won de won ko esre akiri no ho a. Koduru Nyankopon pepo Herob ho. Na urade bofo be yi ne ho adi kire no wo nchechire bi mfimfini jaframa mu ote osi urade bofo sa no enkokorafo ni bi no ba akono no enkokorafo ne ba akono no o ma bi o mutimi bibia bi to aso na Moses hwe na hwe nchechire no redare enchechire ne dare nanso nse na Moses ka say we die meko makohwe kohwa de kodie hwede kasie yi ade kodie ntia nchechire no reshi na urade hunu se wamma ne rehwe no urade hunu die Awurade hu Moses won ye dey wamma ne rehwe no ana o se say ofiri nchechire no mu frɛ se Mose wa se obu ase minie ana Awurade kan se Awurade ye dey twimpini ha ote Mose hu ye fin kanko yuna sempaboa o fin wo ho na faako a wogina ya asase kronkron adentia o se Awurade kan ho na nye ono a we ye nkokorafo no baako o te se wura nyame ni ho a o matimi aye obibia bi nyame ba o mu se o mo hwe efiri se na tirimu po o nyame tirimu po ye o mu tirimu po ba nkokorafo na chi no man child ne so te nkokorafo no what yes yanto aso now yanko Genesis chapter 1 verse 26 Genesis chapter 1 verse 26 enso so ha to aso Nyankopon kan say moma yenya onipa wo yensuban so ewe nya Michael enye Gabriel woni nkokorafo na meka ye from Elohim so omo te say Awurade na omo yenye ese omo yese so na woni apum mpata na omo ni pum ntina Jacob tumfo ni di pum mpata Awurade titi Israel Nyankopon titi onom nkwan se de onom nkwan na wiemu noma Israel Nyankopon so wiemu noma apetu pre ochi na watoto meso meteme de ya na ma dey matoto wasi mechero ba bia ebi didiye ntotebua ne mo a wo wi asase so nyina oche wasi ye moni pase ye seso no one ho ane na kasa enye Gabriel enye Michael enye Seraphim one sampanfo no kokorafo no emu ba akoni tie se de ositie. Now Exodus chapter 24 verse 10 to 11. Exodus 24 verse 10 to 11 nkokorafo no ba akoni we Exodus 24
verse 10 to 11. What say? Na wohunu Israel Nyankopon. Wohu Israel Nyankopon. Na ne nan te se ade a wode Wabo aye. Emutie aye. Tio Israel Nyankopon Jacob tumfo ne nase na wo kire wo no. Aha. Na ne ho aye te se naha. Sorry. Mama come chibi. Okay. Na wohunu Israel Nyankopon. Na ne nan te se ade a wode wabo a emutie aye. Na ne naha ye te se osoro pa. Na wotene ne nsa wantene ne nsa anka Israelfo mu atitire no na wohwe wonyankopon na wodidi na wonomoy. Yes, omo ma na wan enkokorafo na omo te se nyankopon ankasa Jacob tumfo no timba betimi no wabedi komo te se Jacob tumfo na yi ne ho akere oba otimi ma wo ye aduane ma no na wadidi ne wanom na okọ omo ye something bebrebe omo obia one dom hu omo a omo sepa ntimi nkyere se we nye we but onji omo ni no de nkwala na si omo chi no na nkokorafo ni eku a otwe omo tumpire ube home ba ko kan. Verse 8 omo ye from Beni Elohims omo si mpemfu omo wo so te se Michael, Raphael, Uriah, omo ne Zavkia Kebai omo nyina omo no we Genesis chapter 6 verse 1 to 4 omo na yeji emu 200 ba ya omo benyem ma ema dware wa dwa ya omo hu ntom egu omo asenim omo say ye beja we asa akosoro ho de nkanye yen ya. Hello. Hi. Na abofo mponi hu mama. Nipa frase redoso. Nipa frase doso no. Na wo mama won. Ani e wo mama. Nyankopon ma hunu nipa mama se. Nyankopon ma. Elohim sene ma ehu nipa mama se. Won hu ye fe. Omo hu ofe no. Ware wo mu. Omo ware mo. Angels ne ware ma 10 no omo ne na omo awo. Who mama. To us. Na urade kan se. Honhom rentena onipa mu. Me honhom ade amaye. E ma ade amaye. Me honhom ntena musa nkwa wieye. Efiri se. Wo ya honam. Me mo enipa mo ya honam matimi adada abofo. Eni wo matwempena de am hu. Nti na ba ye mfie wo ha duo no. 120 mateso. Nanu mu akire no. Na abrane akese wa asase so. Eno de ye nko ho. Nti ye from Beni Elohim so mo ye nyame ma bata omo no mo bewewe ma nyame kum omo etugu ye ona omo ano wa be kum omo no na ye wo cherubims but chero so mo de omo special assignment omo protect to say nkwa su bontin kwadua the book of life nkwa nwoma no omo hwe so na ye cherubims omo adwuma no. Now ye hwe Genesis chapter 3 verse 24. Genesis chapter 3 verse 24. Genesis 3:24. Genesis 3 verse 24. Na opam onipa no. Opam onipa free edintro nimu no. Wadi karabim ne ojaframa afena edi ahim besi edintro no anim apuoye fam se. Won wan wo kwan a ede ko nkwadua no. Omodwuma omo ye no. Special assignment be a cherubs na come, you very intelligent, smart. Omodwuma omo ye no. Ibi bon kwadua nkwasu bonten kwa nwoma. Apomada ka no. We bi. Ye si won apomada ka no. Cherubs and a boho ban. Angels, Michael, intimi mo ho ban. Cherubs very powerful. Omo no boho ban. Now, last one. 10 isms. Omo na ye omo wu omo kra ye papa. Utimi frɛ no ma ne boa wo. Matthew chapter 17 verse 1 to 4. Ya pon bon sama urade. Yes. Senior. And then what you are so yes. Matthew chapter 17 verse 1 to 4. Na nansia akiri no. Nansia akiri no. Yesu fa Petro ne Yakubu. Yesu fa Petro ene Yakubu. Ne nua Yohane de won kɔ pepɔ tintin bi so wɔ fa baabi. Na wɔ sakira wɔ anim. Na anim sran sɛ owia. Na ne ntade yɛ fitaa sɛ han. Na hwɛ. Mose ne Elia yi wɔn. Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛ wɔn. Ne wɔn kasae.
ɛna Petro ka kyerɛ Yesu sɛ Petro ka kyerɛ Yesu sɛ Awurade Yesu ɛnɛ deɛ ɛyɛ paa se yɛba ɛyɛ si yɛba ha sɛ wopa mɛbɔ asese mmiɛnsa mame mmɔ sese mmiɛnsa wo deɛ baako Mose deɛ baako Elia deɛ baako ɔregu so kasa no hwɛ mununkum hyenhyɛn bi bɛkata yes wɔm saa ɔkra we yɛ from isms ɔmo yɛ papa nti wuwu na sa ɔkra yɛ papa a ɔbɛdane ism at any time bia wotumi visit asase no ɛbɛsra wo ma wotumi sra wabusua na yɛn yɛ busuafoɔ no deɛ nti ɔmo ntimi mma no apɛtɛhyɛ ne dɔɔso so na abro dɔɔso nti enokure bɛwuo no ekuro ne ku no na bɛyɛ dɛ no waba saa mmere wɔda ayi Hapochitonia ɔbɛyɛ dɛ no waba na sɛ yɛyɛ nanka ɛyɛ honhom papa ka wosu sɛ abɔ sɛ ɔmaame apɛɛ kɔ yɛtumi frɛ titi adiifoɔ no ma ɔmo pa ne nipa bɛkasa adɛ na ɔmaame deɛ ɔntumi mba Mose deɛ wafrɛ bi na deɛ obi deɛ ɔntumi mfrɛ bi na yɛ maame no mu no ɔmo nyɛ nsumansɛm ne abosomsɛm ɛna di akɔwie yɛn saa nti ɔmo kyerɛ kata bɔnsɛm Awurade nyame nhyira wo ɛnɛ deɛ yɛakyɛ nyame nka ho amen yɛbɛhyia amen bɔnsɛm bɔmuye ɛnɛ na bɛka kyerɛ papa nyame nhyira wo papa nyame nhyira wo kyerɛkyerɛ pa a wobie yɛni ɛwɔ nyame asɛm mu amen